It's official. DLFM 106.9. Yɛma mo akwaaba. Afei kaseɛbɔ no nkyerɛmu nie. Asɔre a ɔno na ɛhwɛ ɔman Ga ɔma Ghana ɛna afei nso amanɔne nkitahodie soɔ, mekyerɛ Ministry of Foreign Affairs, wɔnom akasa sɛ yɛmfa nsɛm mfa nto Ghana adwadifoɔ nyinaa anim sɛ ɛfiri nnɛ kɔ ɔman a wɔnom din de Burkina Fasofoɔ yi no, wɔnom rekyerɛ mu sɛ nneɛma ahodoɔ bi ɛfa te sɛ ne aburo, sɛ ɛyɛ ɛmo, sɛ adua anaasɛ beans no, ɛfiri nnɛ kɔ wɔnom mma kwan ma adehye no mfa bi mfa nkɔ aman foforɔ so nkɔ nkɔtɔ nti woyɛ Ghanani a da ho so yie pam. Na nka ne kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Ɛndrada na ɛyɛ Ɛbenada, Ɔgyefoɔ bosome ne da no ɛtɔ so 25 ɛna Asɔre bɛto mmɔntene so ɛrekyerɛ mu sɛ wɔnom ayɛ no nteɛ sɛ Burkina Faso aban de nkrataa de bɛgya ɔman Ghana sɛ yɛnka nkyerɛ adwadifoɔ nyinaa sɛ sɛdeɛ wɔn nhyehyɛeɛ teɛ no nneɛma ahodoɔ bi a sɛ ɛfa aburo ho, sɛ ɛyɛ ɛmo, sɛ ɛyɛ adua no ho nneɛma nkakrankra no a ɛkɔ soɔ no nyinaa no adu baabi a nsuo antumi antɔ ntɛm nti ama wɔn ho reyɛ akyere wɔnom nti sɛ bɛbɛtumi abɔ no aduane atumi abu so no adehyɛ wɔn Burkina Faso nso aduane pa di nti, ɛfiri nnɛ rekɔ, Ghana adehyɛ mbɔ mmɔden. Lala su dada, momfa mo nkrantɛ, momfa mo kɛntɛn a na mokɔ Burkina Faso akɔtɔ aburo ne adeɛ no, mokyerɛ mu sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ deɛ, monnya bi ntɔ. Mpanyinfoɔ kyerɛ mu sɛ nkrataa a ɛdi kan ba abɔnten wɔ yɛ Ɔpɛnim abosome ne da a ɛtɔ so du-nkron, mfe 2023 mu. Ɛno akyi nso, ebi asan ba abɔnten wɔ ɛyɛ Buo bosome ne da a ɛtɔ so du-mmiɛnsa, mfe 2024 mu na wɔkyerɛ mu sɛ saa nkitahodie no ɛho bɛhia paa nti Asoɛe no nka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa, mo a mokɔ Burkina Faso kɔfa nneɛma de bɔ ɔman mu bɛtɔn no, sɛ ɛyɛ aburo, sɛ ɛyɛ ɛmo, sɛ ɛyɛ aduro anaasɛ beans no, monkɔ bio ɛfiri sɛ mokɔ a ɛnyɛ adeɛ a mo nsa bɛtumi aka bi. Na Burkina Faso aman no mpanimfoɔ akasa akyerɛ mu sɛ ɛfiri nnɛ kɔ, deɛ nti a wɔtu saa anammɔn nyinaa ne sɛ Wɔnom pɛ sɛ nsuo antɔ nti ma meka sɛ wɔn nnuane ho akyere wɔnom no, wɔmmɔ mmɔden na aduane no ɛtumi ka Burkina Faso no adehyeɛ no ɛtumi nya aduane pa di nti Ghanafoɔ mmɔ mmɔden ara ɛkɔ ɛkɔ di paa ɛna wɔn kɔkɔtɔ nneɛma ahodoɔ ɛkɔ firi Burkina Faso no mo kɔ nam kɔpɛ ɛmo sɛ neɛ ɛyɛ beans anaasɛ adua anaasɛ neɛ ɛmo anaasɛ aburo no nyɛ adeɛ a mo nsa bɛka nti ɛfiri nnɛ kɔ mo nya akyire di kora no mo kɔ a nyɛ adeɛ a mo nsa ɛbɛtumi aka bi. Wei nso ne nkra ahodoɔ a ɛfiri Asɔre no hwɛ ɔman Ghana ne ama ɔne nkitahodie so aba a, anwummerɛ yi yɛde mu nkyeremu som mo. Yɛntoa kaseɛbɔ no so ɛ, na Minister of Transport, ɛyɛ Joseph Bukari Nikpe de nsɛm abɛto dwa ɛrekyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a aban ɛbɔ ne ho mmɔden ara sɛ taxes, duties ne levies a ɛdedadeda ɛyɛ local port no ɛyɛ adeɛ a wɔbɛtete so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadie a wɔdi wɔ hɔnom no ɛbɛtumi akɔ so yie. Saa ara nso na ɔbɛma no ayɛ beaeɛ a Sɛ wokɔ sɛ wokɔyɛ wo business a ɛwɔ West African sub-regions no nso so a, ɛbɛtumi aboa na wɔatumi adi wɔn dwuma. Wei na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a aban rebɔ ne ho mmɔden ara sɛ ɔne wɔn a wɔka bi wom wɔ ɛyɛ shipping industry no bɛbɔ mmɔden ayɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atetetete saa ka wei nyinaa so de afiri hɔnom. Na mmom aban nso bɛsan nso ahwɛ mmara a ɛfa ɛyɛ shipping industry no nso no, ɔbɛhwehwɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛtumi akɔ so yie de ama wɔn. Wɔrebɔ wɔn ho mmɔden ara sɛ ɛyɛ prices a ɛno da goods a ɛno tumi ba ɛyɛ ɔman no mu no, wɔbɛtumi ate so na obiara atumi adi ne dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ntumi mmɔ ka wɔ ɛyɛ ɔman yi mu. Wei na ɛyɛ Ghana Shippers Authority foɔ ne Minister yi twetwe nkɔmmɔ wɔ aberɛ a wɔkɔ nsrahwɛ na wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɔmanpanin anisoadehunu pa ara sɛ ɛba ɛyɛ ɔman Ghana yɛ sikasɛm a ɔbɛtumi ama no akɔ n'anim ɛsiane sɛ ɔman no sɛsɛ no yɛ sika fam deɛ ɛnnyina yie koraa nti ɔbɔ ne ho mmɔden ara sɛ ɛyɛ economic reset agenda no ɔbɛtumi ama no ayɛ adwuma. The ship owners feel that as a regulator, you do not necessarily have to look or act like an asset manager as well. And they feel that there are a lot of bureaucracies in our ports, and for that matter, it makes cost of doing business in our seaports very expensive. The way forward, you are aware that His Excellency the President, during the 2024 electioneering campaign, made a promise of reducing cost of doing business in our ports, and that we are going to come by a revision of our governing laws, the duties, the taxes, and the levies. So we feel that that is an area when we put in place, it will be able to get them to descend the decision of leaving, especially the fact that there were other government bureaucrats bureaucracies, government agencies having a lot of conflicting roles in the port, such that you from one table to another and they all seems to be performing the same function. This is what we are going to look at and streamline things at the port such that they will have an easy way of doing business. And when we review the governing laws, that will bring in more of the ship owners to do business in our seaport. So that Ɛne a wote yie ɛyɛ Minister of Transport, ɛyɛ Joseph Bukari Nikpe, na owieɛ no ana Acting Chief Executive Officer ɛde ma ɛyɛ Ghana Shippers Authority, ɛyɛ Ransford Gyampo, nso ɛde nsɛm sei ɛto dwa. Wontwiwontwi kakra ɛɛtaa ba ne sɛ acting kane no na shipping lines no, ɔmotumi de boɔ biara, charges biara ɛtumi de twitwiri nkɔɔfo ɛkɔn mu, ɛna ama the cost of doing business na ayɛ high no. Na new act no ɛka sɛ yɛn regulate saa ɔmo practice no, nti wode wo boɔ nyinaa ba a, ɔmo hyehyɛ ɔmo boɔ nyinaa, charges nyinaa, ɛsɛ ɔmo de brɛ yɛn na yɛn nso yɛhwɛ sɛ charges na mo charge no, different different charges no, ɛwɔ egyina mmara kwan so anaasɛ ɛyɛ ade papa. Nti no, in the process of reviewing no, yɛbɛhwɛ mo ankasa mo shipping line no, for instance, charges a ɔmo charge in other neighbouring African countries. Ebi wɔ ha, yɛtumi hu sɛ nneɛma bi wɔ ha, Ghanafoɔ nko ana asɛ yɛmpɛ kasa, nti no ɔmo de ɛtwitwere yɛ kɔn mu. Nti no, we look around the world and around the African region to see sɛ charges na mo charge no ɛwɔ egyina kwan pa so anaasɛ ɛni kwan. Nti sɛ ɛso a, ebetumi asrɛ sɛ bi a monte so ansa na yɛ approve. Na sɛ yɛbɛ approve ɔmo charges no na ɔmo nte ase saa de na mo bɛyɛ mo nyɛ shippers. Ɛne a wote yie ɛyɛ Professor Ransford Gyampo no na ɛyɛ Chief Executive Officer ɛde ma ɛyɛ Ghana Shippers Authority. Yɛnto aka sɛ bɔsɛ yɛnkɔ pie mu ɛ ɛwɔ dɔm kuma mu ɔma hyɛ badwam. Wɔnom akasa ɛkyerɛ mu sɛ Ghana mampanin John Dramani Mahama, Nyankopɔn ayɛ adom a, ɛkyena da ɛyɛ wada ɔgyefoɔ bosome ne da ɛtɔ so 27, mfe 2025. Ne sɛ nti sɛdeɛ tie bia no ɛyɛ first State of the Nations Address a yɛtwa ne tia ɛka ne sɛ so na no ɛbɛkɔ so. Nti woba bɛkasa yi, ka nokorɛ pa kyerɛ Ghanafoɔ, ɛmɛtwa ntorɔ ɛmɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ o abada dɛ ɛkɔ yɛ ɔma di Ghana sika nyinaa ma meka sɛ ɔman yi aka dompe. Enti ahokyerɛ paa na aba. Ɔmo sɛ daabi, wɔba no bɛka nokorɛ. Agyapadeɛ mpɛ amanyɔkuo no gyaeɛ no, bɛka no nyinaa Ghanafoɔ hu na mbɛtwa ntorɔ na mbɛka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ bɛtumi aboa no moafa akwanya so na moawe krakras ɛwɔ aban aso. Ɛyɛ adehyɛ yi ka sɛ na mu kyerɛ mi sɛ wohwɛ Ghana ma mpanin John Dramani Mahama baa yɛ yi a, da bi ada ɔnya akwanya na wɔkasa a, oh, ɛneɛ ɔmo awie ama no aka dompe, ɔman no abubu asɛe, mpɛ amanyɔkuo no asɛ Ghana man no nyinaa. Ne nsa nti yɛbɛtena ase na yɛasan resɛte ɔman no saa na ɔkɛ kasa mɛsɛ badwafoɔ akyerɛ mi sɛ saa nsɛnsɛm ahodoɔ a Ghana mampanin keka ka nnansen no, ɔmo ne no nyɛ adwene kora, firi sɛ anyɛ hwee kora mpo no, ɔmo soro akonnwa so no nyam kanea ne gya nana so sɛ peme ma Ghanafoɔ enjoy paa. Nanso nansen ɛsi ne tiri ase sɛ to ma Ghanafoɔ ehunu amane. Wɔn mu kyerɛ mu sɛ ɛnɛ woyi yɛ adwumayɛfoɔ adi, wei nyinaa keka ho sɛ wonyɛ incompetent, kyɛ sɛ ɔmɔden mmɔ nsuo ani kura ne sɛ nti bɔ mmɔden no bɛka no kura no ka agyapadeɛ a MP amanyɔkuo no mu mpanimfoɔ gya de to hɔ na mbɛtwa Ghanafoɔ ntorɔ. Ɛwɔ Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena da na mɛsɛ badwafoɔ a mogye mmerɛ ne nsɛntwerɛfoɔ ka sɛ nnɛ ɛyɛ Akwasi Kunadu, ɛyɛ Manhyia North, ɛyɛ ɔno mmarahyɛbadwani. Afei nso Kofi Amankwa Manu, ɛyɛ Antwoma, ɛyɛ Kwanhoma mmarahyɛbadwani. Ɛna afei nso Collins Adomako Mensa, ɛyɛ Afigya Kwabere North mmarahyɛbadwani. Wɔn mu hwɛ ne mu sɛ Ghana ma mpanin ɛkyena the State of the Nations Address no, ɔmaka no kora nkyerɛ Ghanafoɔ mane mɛdaadaa ɔman, ɛfiri sɛ anya hwee koraa no, ɔmo kɔ no na Ghana agyapadeɛ no bi wɔ hɔ pam. Ɔmo aka akasa akyerɛ mu sɛ Ghana ma mpanin so wanyɛ ne saa paa na ɛkyena so wamɛka no kora nkyerɛ ɔmo deɛ a, wɔnom bɛdu ho yɛ pa. Ɔmo de nsɛm sei ɛto nsɛmtwerɛfoɔ anim. Have a huge unemployment rate in this country. I'm sure he's going to address that. Not because he inherited that, but because he's creating that through his chief of staff. He signed a letter terminating and revoking the appointment of young Ghanaians that have been appointed into various state institutions. The directive was poor, was bad, was malicious. That is my view about that. In the same vein that the same chief of staff signed letters for people on the 19th of December, employing them even to the highest level of governance in this country. He employed the CHRAJ boss way in December, the NCCE boss way in December. The Auditor General was on the 19th of December. That is one of the highest positions in this country. Now we have a huge unemployment rate. You can see the TUC's letter admonishing him to rescind that decision that is made. I'm sure, maybe, probably, to Tomorrow, I'm expecting that he speaks to that, rescinding that decision that he's made. I think that I'll be glad on that. Economy that was criminally mismanaged was able to give Ghanaians children free secondary education. Economy that was criminally mismanaged was able to pay allowances to nurses and teachers. Economy that was criminally mismanaged was able to give some infrastructure. Economy that was criminally mismanaged gave us electricity 24/7. So we want the president to come and tell us the economy that was criminally mismanaged. Again, economy that was criminally mismanaged was able to increase pay, base pay of workers 30%, even some 40%, and then he has done 10%. We expect him to come and tell us that economy, which was criminally mismanaged. So it's going to be interesting. And my colleague has spoken at length about people being kicked out of work. Economy that again was criminally mismanaged, was able to put people to work and pay them. Now you are sacking them. We are yet to see what it's going to be. Ɛne a wote yei ɛyɛ dɔm kɔ ɔma so bɛdwam ɛne na wote sɛ ɔmo kyerɛm sɛ Ghana mampanin bɛka nokorɛ, firi sɛ nsɛm ɔdɔ akɛka no nokorɛ nim. Ɔmo gya sika paa, nti sika no ɔmo agya no bɛka ho nokorɛ ɛkyerɛ Ghanafoɔ mu nkyerɛmu. Ɛne ɛda so ne kwakora mu no, ɛna NDC amayɔkuo mmarahyɛbadwafoɔ bi te sɛ ɛyɛ Sebastian dɛ, ɔno no yɛ Kpando ɛyɛ mmarahyɛbadwani, ɛna afei nso Lawrencia ɛyɛ Dziwornu nso ɛyɛ Akuapem South mmarahyɛbadwa na mo nso kyerɛ mu sɛ, o, Ghana mampanin ɛkyerɛ bɛka nokorɛ paa na resetting agenda no ɛkyerɛ mu bɛyɛ fɛ na Ghanafoɔ bɛte sɛ yes, Ghana mampanin ɛwɔ nhyehyɛ pa ɛde ma ɔman. Well, great expectations, which borders on how Ghana is going to roll into the future to reset, as he himself has touted so far. And we expect to see the hopes of Ghanaians renewed towards many of the things that are in our manifesto in the area of education, health, agribusiness, etc., etc. So high expectations that we will see all these areas touched on in terms of programs that will be rolled out to actually bring back a lot of enthusiasm, particularly jobs for the youth. I'll be expecting is that the true state that we inherited as the majority will be reflected tomorrow, because we know that His Excellency Nana Addo Dankwa, just before he was exiting office, gave us a state of the nation and told us that Ghana is not broke. There's so much that he has left for us. But tomorrow, I believe, by the time we hear the true state of the nation, indeed we will know where and what we inherited. DLFM 106.9. Ɛne a wotie mmarahyɛbadwa ne ogyina mu ɛde ma ade hyɛ mo Kpando, ne den ɛde Sebastian dɛ. Ɛno akyi na Lawrencia Dziwornu nso yɛ Akuapem South mmarahyɛbadwani, wɔnom ne ɛna wote yei. Yɛntoa kaseɛbɔ ne so. Ɛna Ghana Union of Traders Association, yɛtwa ne ti afrɛ no GUTA, ɛde nsɛm abɛto dwa ɛde afa ɛyɛ aban no mfimfin 2025 budget statement mu a wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ aban no bɔ ne ho mmɔden ano tetetete yɛka bi so ɛde ma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ wɔn business nso ɛbɛtumi akɔ so, a wɔn kyerɛ mu sɛ ɛyɛ ade a taxes ɛne duties ne levies na ɛdedadeda nneɛma no so no ɛhɔ wɔn adwene yie papapapapapa, kyerɛ sɛ wɔn kɔfa nneɛma no a na kyerɛ sɛ ne boa yɛ den yie ɛde ama wɔn. Saa nso na ɛyɛ VAT ne nso no, ɔmo mmɔden anɔma no ɛnyɛ fo ɛmfɛ ma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi abɔ wɔn dwuma no yie. Wɔn de adesrɛdeɛ nso ɛmma ɛyɛ Bank of Ghana foɔ sɛ ɛyɛ dollar exchange rate ne nso no, wɔn mpɛ biribi ɛmfa ɛnyɛ ma wɔn, esan sɛ sisei no sika no akɔ soro yie paa, nti wɔn srɛ aban sɛ wɔn ne ho mmɔden ara sɛnea ɛbɛyɛ wɔn nso so no wɔn bɛtumi anya mfasoɔ ɛwɔ wɔn dwuma a wɔn die no so. Nti wei ne nsɛm a ɛyɛ GUTAfoɔ ɛde abɛto dwa. Yɛnto akaseɛbɔ no so de nkɔpie mu ɛwɔ Asante mantam no mu, na adwadifoɔ a wɔnom di dwa ɛwɔ Kwadaso Wood Market hɔnom ɛwɔ Asante mantam mu aka sɛ de adesrɛ ɛde ato ɔman Ghana wɔn mu ka bie wom Asante ne Ghana mampanin anim sɛ deɛ aduro deɛ wɔnom ehia wɔn mmoa pam. Adwadifoɔ yi aka sɛ ekyirem sɛ nansi yi ada ne gya etumi tɔ Kwadaso baabi a wɔn tontɔn dwontonnua yi ɛma wɔn stores ahodoɔ nyinaa hye, na wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn san so esi stores no foforɔ a ahemfo binom asɔre ekyirɛ mu sɛ deɛ aduro no, wo a wonim sɛ wo store bi hyeeɛ ɛwɔ Kwadaso Wood Market hɔ no, betua 4,000 Ghana cedis ansa na woanya kwanya atumi asi store no bi. Nte saa paade a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi asi store no bi okura. Ade hyɛ kyerɛ mu sɛ, ei, na wei deɛ mobore yɛn asa berɛ yɛ su yɛn stores ase, yɛn sika nyinaa hwere yɛn, yɛdwa tire nyinaa na ɛkɔ yi. Na yɛboaboa yɛn ho ateteɛ ma wuram akɔgye bosea asan abɛyɛ stores no foforɔ a, ahemfo, moresan agye yɛn sika foforɔ bio asoma ma yɛakɔ anya ma yɛasi asi stores no anaa? Adehyeɛ kyerɛ mu sɛ dabi, yɛnoa no sɛ nna mmen, sɛbea soturo mmienu ma anihahan, nnipa ani store ase, ne dwatire nyinaa san kɔ, na ɔba bɛbɔ ne ho mmɔden asi dwa no nso a, moamfa kapra amma no, mose ɔnsan mmɛtua 4,000 Ghana cedis. Adwadifoɔ yi kyerɛ mu sɛ saa namontuo a ahemfo no bi de wɔn nam soɔ no, Wɔnom dwene ho a, wɔnom nte asɛɛ kwa no mika sei no, wɔn de adesrɛ de ato Otumfoɔ anim. Ghana manpanin ne mo a moka bio wɔ mo nyinaa anim sɛ mommɔ mmɔden na mommra mo nsraban mu efisɛ nnansa deɛ ɛkɔ soɔ no, wɔnom dwene ho a wɔn nte asɛɛ koraa. Adehye yi akasa kyerɛ mu sɛ, wohwɛ ka a wɔn abɔ seesei no a, wɔn dwumadi a wɔn die nyinaa kɔyɛ ahokyerɛ nko ɛnnɛ wɔn nnya bi mpo na wɔn de ahwɛ fie, abusua na ɛbrɛ ne saa nti aban mmra mu na adehye a wɔka sɛ wɔn nyinaa mmra mu efisɛ deɛ ɛkɔ soɔ ne kwan ahodoɔ a Ahemfo no pɛ sɛ wɔde wɔn fa so na wɔdwene ho a, ɛnyɛ ade a wɔnom te ase a ɛbɛyɛ yie koraa. Ɛyɛ yɛ bafoɔ Nana Dɔmena Sehene a ɔyɛ Ankaase, Nana Boakye. Yɛsrɛ no sɛ saa sika no a ɔreka no ne agyinamoaboɔ no a nkurɔfoɔ bi na wɔn ntea a saa mmerɛmafoɔ di wɔn dwa a edwa no hyeeɛ yɛnhuu the cause of the fire nso so no yɛretete no foforɔ 12 by 15 4000 cedis. Sɔmmɛ biara nni hɔ a ɔuse 12 by 15 ɛso sen saa obi deɛ yɛ 5 obi deɛ yɛ 10. Na wɔn multiply by 4000. Ɛna na yɛsrɛ sɛ aha nhyeeɛ no na Nana Mahama gyee sika afe so a na wɔn akɔyɛ amammerɛ bia. Enti sɛ Akwasi awie yɛn hyɛ no nkuran na ɔnkɔpɛ sika foforɔ nsa mmɛ starte no ɔnkɔpɛ bosea nsa bɛtua ma Nana nom na deɛn na ɔde akɔyɛ adwuma. Sɛ wɔn ka sɛ wɔn regye saa sika no a na wɔn na wɔn rebɔ kuro no. Mfeɛ mmienu mfeɛ mmiɛnsa biara ahanom hye. Aha hye biara nso a adwadifoɔ a na yɛsan bɛgye wɔn sika foforɔ twitwa nsaase no de ma wɔn. Wei baeɛ yi, me ara madi animu ama Assembly no ne adwadifoɔ ha kɔmitii no nyinaa atena ase atu anamɔn sɛ yɛrebɛtete hanom ayɛ sɛ ama no ayɛ sɛ sɔkɔban na kwan adedam sɛdeɛ deɛ na ha hyeɛ no yɛ den ɛnkɔ so bio mu. Yɛaba ne wɔn nyinaa akasa awie ama Assembly engineers ne planners aba hanom a wɔresusu ɛna matuofoɔ bɛpamo wɔn na sɛbesɛbe nipa no n'agyapadeɛ, machines, a baako one billion atumi ahye na wosan bɛgye ne sika wei deɛn na ɔmfa nkɔtɔ machine bi na ɔsan bɛbɔ apata no mpo de ayɛ dɛn? Wɔn ho yɛ mmɔbɔ, ɛno ara na ɛde ɛte ha. Ɛma adwuma nso ba bɔɔla yi so. Amanfoɔ de nnuane ba ha, nsuo, biribiara a adwuma wɔ ha. Enti yɛsrɛ mpanyinfoɔ, mommra mu. Yɛsrɛ na aduru ɔpɛnsoɔ anim sɛ ne manfoɔ, yɛnni baabiara a yɛrekɔ, yɛnni sika a yɛde gye asase no ansa na machines a ahyehye, yɛnni bi, enti yɛsrɛ ɔpemfoɔ sɛ, yɛsrɛ no anidie mu, ɔmma yɛn asɛm nnuru n'anim na ɔnhu yɛn mmɔbɔ. Ɛnne a wote adwadifoɔ a wɔnom wɔ Asante mantam no mu Kwadaso ɛyɛ wood market na wɔn rekyerɛ mu sɛ mpaninfoɔ mo mmra mu ɛfiri sɛ obi a ne stores nyinaa hye na ndwatire nyinaa korɔ no nsa mmɛtua 4000 Ghana cedis ansa na wanya kwan asi ne store deɛ a asɛm wei deɛ asotorɔ mmienu ma ani hahan. Yɛntoa kaseɛbɔ no so a na National Identification Authority foɔ de abɛto dwa sɛ ɛyɛ Ghana Card ho nsɛnsɛm no ɛyɛ adeɛ a wɔde nhyehyɛeɛ agu akwan mu de ama ɛyɛ 276 Operational District Offices a ɛno wɔ ɔman yi mu a wɔrekyerɛ mu a kyerɛ sɛ sɛ wo kaade no afei na worekɔ akɔ akɔyɛ bi a wokɔ ɛyɛ District Office no a ɛyɛ free a ɛho nhia sɛ wobɛtua sika biara na mmom wopɛ no ntɛm Na sɛ ɔkɔ ɛyɛ ɔmo head office no deɛ wobɛtua 310 Ghana cedis. Saa nso na wo kaade no sɛ woayɛ bi na ayera na wopɛ sɛ wonkɔ na wonkɔyɛ foforɔ a, wokɔ district offices no a wobɛtua 125 Ghana cedis. Na mmom wokɔ ɔmo head office no deɛ ɛyɛ 420 Ghana cedis. Saa nso na ebia wo din anaasɛ wo date of birth no woyɛɛ mistake bi wɔ mu deɛ a, wokɔ ɛyɛ district offices no a ɛyɛ free, wontua ka prɛ. Na mmom wokɔ wɔn head office deɛ a wobɛtua 310 Ghana cedis de ama wɔn. Saa nso na wokɔ akɔyɛ nhwehwɛmu de afa wo din ne ne ɛyɛ date of birth, saa nso na card no ayera koraa na sɛ wopɛ sɛ wonkɔ na nkɔyɛ card foforɔ na wɔn nsesasesa biribi a ɛwɔ so mfa mma wo a, wokɔ district office no a wobɛtua 60 Ghana cedis, wokɔ wɔn head office a wobɛtua 355 cedis. Na mmom sɛ ɛba a ebia woyɛ Ghanani anaasɛ wofiri aman foforɔ so na wopɛ sɛ wonkɔ na wonkɔyɛ nhwehwɛmu mfa mfa baabi a wofiri no anaasɛ wonkɔ nkɔyɛ nsesaeɛ a, wokɔyɛ district office no a, ɛyɛ 70 Ghana cedis, ɛna akɔ wɔn head office no a, ɛno yɛ 365 Ghana cedis. Nti wei ne nsɛm a ɛyɛ National Identification Authority foɔ de abɛto dwa. Wiɛ, na yɛnnyina wei so ɛ, na yɛnnan yɛn ho nkɔgye yɛn aboafo adwatɔndeɛ. Yɛba a, kasɛbɔ deɛ aka akyi, yɛbɛkenkan ne nyinaa de asom mo. M'akwantuo ho nsɛm yɛ me dadwen, nanso meyɛ nsɛmtwerɛni nti, menya adagyeɛ yɛ nhwehwɛmu kɔhuu Sandish Sams Consult, na wɔnom nti ɛnnɛ metumi kɔ, metumi ba. Menya berɛ ne adagyeɛ kenkaeɛ, yɛɛ investigations about wɔn, ɛna mehuu sɛ, sɛ wo apply for visa assistance a, ɛmfeeli ɛfiri sɛ wɔnom wɔ track records. M'adansedie nie, ma menni nkyerɛ wo. Sandish Sams Consult de bere tiawa bi bɛgye wo visa ama wo sɛ wokɔ United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na afei koraa deɛ Serbia ne Greece nso abɛka ho a work permit taa akyire. Ma menkyerɛ wɔn akyiri kwan. Sandish Sams Consult wɔ Ɔfankɔɔ Barrier, Asɔfan, a wɔbɛn Wise Park Hotel wɔ Asɔfa New Station hɔnom a. Frɛ namba yi, 0244 291546. Email address no nso ɛyɛ samuelowusu626@gmail.com. Yɛgye yɛn ho die nti, we connect dreams with opportunities. Ɛma no nyɛ w'adwendwen, frɛ wɔnom na wo nso bɛdi adanseɛ, mpo ase deɛ media. Yɛma mo akwaaba. Afei yɛntwa poɛ na yɛnkɔ pie mu wɔ mmɔnɔne. Na awerɛhosɛm a abɛtɔ DL kaseɛbɔ pono so rekyerɛ mu sɛ, Adehyeɛ mmienu a wɔn no firi ɔman Australia mu, wɔnom kɔn dɔ sɛ wɔn bɛtu kwan na nka agya wɔnom akɔ akɔpie mu wɔ ɛyɛ Venice ɛfiri kyɛ sɛ neɛ akɔpie mu wɔ Italy man nim akɔ akɔgye wɔn ani ɛfiri sɛ wɔnom ayɛ adwuma kyɛ sika bɔ bɔtɔm ti wɔnom kɔ akɔgye wɔn ani paa ɛwɔ aburokyi man mu kyɛ sɛ ne Italy akɔgye wɔn ani ɛfiri sɛ anigye deɛ du baabi a na ɛyɛ pam. Dɔm bɔ mmɔden firi ɛyɛ Qatar afo ɛsɛ Qatar Airways no de tu kwan, wɔn ani agye yie paa ɛkwan kakrankra. Wɔnom te flight no mu na ɔbarima no ne din de Michelle Ring ɛna ɔbaa no nso de Jennifer Collin. Wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔnom te flight no mu sɛ wɔn hu ara sɛ nipa baako a ɔyɛ ɔbɔɔ no nso ɔtumi bie no n'ani so kyini no ayɛ asa agorɔ saa na tim wawu. Ei! Na wawu a, moreyɛ no dɛn? Plane yi nso na ɛnam wiem yi, yɛntumi nnyina o, nti yɛbɛyɛ no dɛn? Ohia ne sɛ adehyeɛ a wɔwɔ plane no mu a wɔmmɔ mmɔden adi dwuma no, wɔn atemmufo no de abɛto wɔn nkyɛn pɛɛ. Wei hwɛ ne yɔnko na wei ahwɛ ne yɔnko na wɔse, Ei! Na ɛdeɛn na ɛrekɔ yi? Kɔbenane awu a, yɛn nkyɛn na ɛsɛ fata. Adehyeɛ kyerɛ mu sɛ anyɛ hwee koraa mpo no, na anka nkonnwa no bi da hɔnom a na anka wɔbɛtumi akɔtena, nanso wɔammɔ mmɔden hwɛ akwantuo soɔ no ama wɔn kwan ma nkɔtena baabi a wɔpɛ na mmom bɔ mmɔden di funu no bɛto wɔn nkyɛn. Nti wɔkyerɛ mu sɛ saa dɛm pa a mpanimfoɔ de adi wɔn tiri mu no, ɛha adwene yie paa nti ɛbɛyɛ a Qatar Airlines mpanimfoɔ no wɔbɛpa wɔn kyɛw ɛfiri sɛ sɛdeɛ asi no wɔama asi a mekɛsie no Wɔnom anya adwene mu ɛyɛ adwene mu dɛmdie efisɛ deɛ ɛkɔ so no ɛyɛ pam. Adehyeɛ akɛseɛ kyerɛ mu sɛ, sɛ wotu kwan na wote prɛ mu na sɛbi obi awuo na de no abɛto wo nkyɛn sɛ wo nkyɛn na wɔnda saa nnɔnhwere mmaako mmaako mmienu de aba asɛm mu de, emu ɛka yɛ ɛden pam. Na maame a ne din de Jennifer Collin ɛne ne hokafoɔ Michelle Ring kyerɛ mmerɛ ne nsɛntwerɛfoɔ ɛkasaeɛ. Well, the staff were there in no time, and I pat them on the back. They did a, a wonderful job trying to revive her. It was right right beside me in the aisle, and they, they did everything they could, but um, unfortunately, the lady couldn't be saved, which was pretty um, heartbreaking to watch. Um, then they went to try and move her. They brought this chair down, which I'd never seen before, but it had just two wheels on the back, and they put her in this chair and they tried to wheel her up towards business class, but they she was quite a large lady and they couldn't get her through the aisle because she's at her height was at armchair height. So they looked a bit frustrated, and then they just looked at me and saw seats were available beside me. My wife was on the other side. We were in a row of four by ourselves, and they just said to me, "Can you move over, please?" And I just just said yes, no problem. And then they placed the lady in the chair that I was in. Yeah, I'm not a great flyer at the best of times. Um, but when my husband turned around and said, "Move, move, we've got to move," I was really shocked. Um, that, and I said, "Are, are they going to DLFM 106.9 behind me um, on the other aisle?" Um, she said, "Darling, darling, come here," a lovely English lady, and I sat next to her. But um, so Mitch was across the aisle then from me for the rest of the flight. Ɛyɛ den o, Awarefoɔ mmienu a wɔnom firi Australia, barima no din de Michelle Ring ɛna ɔbaa no nso de Jennifer Collin na wɔkyerɛ mu sɛ asɛm wei pɛ too wɔn de Nyame anim nokorɛ nie, ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛfiri ne nnɛ awia firi ne kyena da sɛ paa sɛ wote pire mu dɔnhwere mmienu ne yɛde wufoɔ ato nkyɛn deɛ adɛn bɔne bɛn na wɔn ayɛ nti mpanimfoɔ mɛpa wɔn kyɛw firi sɛ deɛ asie no ɛmu ɔyɛ pam wia ne yɛgyina wei so akenka m'adwenkyerɛ no bi de ama me wɔ Facebook no so. Yɛnkɔ pie mu ɛ, ɛwɔ Kofi Parliament na ɔkyerɛ mi sɛ ɔman Ghana deɛ woku tia porɔeɛ a asɛm aba, woanko antia asɛm aba, ɔman bɛn mu na yɛte mu yi? Ɔde firi Agona Bobi Kuma apa yɛda ase. Baba Mahama Ɔboase na ɔkyerɛ mi sɛ Ghanaians should expect uh, President Mahama to come and complain at the State of the Nation's address. He has nothing new to offer Ghanaians. Yo, yɛda ase. Richard ahwɛ na ɔkyerɛ mu sɛ kasere mu dɛ emu ɔdɛ pa sɛ anoma nam. Ɔhwɛ yɛn live edi firi Gbekyire station hɔnom ɛnam DJ Ghanama mfidie no so nti. Nkyea kɛse ne naseɛ nkɔma Nhyira ba Kwadwo Same B ɛne Adwoa Jessica pɛ fisɛ adwuma pa a yɛbɔ no emu ɛdɛ yie paa. Yɛn nso yɛda ase paa DJ Ghanaman. Ghanani yɛba wo nkyɛn. Sofa na minsɔ fa asɛm a ɛda hɔ yi ɛsen nananom kyɛ. Bɔ mmɔden ara na bra na yɛn nyinaa mmu mu sei pɔn. Ɛne sɛ, Asɔre hwɛ ɔman Ghana ne amanɔne nkutahodie soɔ. Wɔnom akasa akyerɛ mi sɛ, Burkina Faso man no kyerɛ mu a, ɛfiri nnɛ kɔ, ɛmo, aburo, beans ne nneɛma ahodoɔ aka no, Wɔmma kwan ma obi mfiri wɔn man mu nkɔ obi man so. Ne saa nti, asoɛe yi akasa akyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ nso dodoɔ no ara taa kɔ kɔfa nneɛma wɔ hɔ nti no, aburo no boɔ bɛyɛ den. Woanhwɛ a yɛrennya bi wɔ Burkina Faso bio. Ɛmo ne nneɛma nketenkete a aka no, yɛntumi nkɔfa bi. Ne saa nti, yɛmmɔ mmɔden ara na yɛnhwɛ no Ghanani ansi hɔ sɛ ɔkɔfa nneɛma wɔ Burkina Faso. Ghanani, yɛwɔ nsase ne akwaeɛ wɔ hɔ sene Burkina Faso. Nanso mpanimfoɔ no se, ɛfiri nnɛ kɔ, Burkina Faso deɛ yɛasi, ɛho bɛtumi akyerɛ kakra. Wote nsɛm wei a, ɛyɛ a na wosɔ hu sɛn? 053 40 50 199 053 40 50 199 0593 40 65 65 Hello Majo. Yɛgya o praise. Hallelujah ɔpanin wodi ne baabi akasa firi. Sɛ sakumɔ no. Senior ma yɛnti anumere yi. Ɛɛ Burkinafoɔ wɔayɛ wide wɔn pɛ sɛ ɔman no kɔ so. Ɛnte sɛ Ghanafoɔ mpaninfoɔ nso wɔn de wɔn nan si fam na Ghana yɛduane no biribiara kɔ yie ma yɛn. Wɔyɛ saa pɛ ɛtetee bɛsan aba Ghana bio. Okay. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase paa. Hello Madwo. Yɛn agya. Ɛhɔ fɛ, wo din ne baabi akasa firi? Apom te sɛn? Nyame adom o, wo din ne baabi akasa firi? Mpakyɛ Auntie Milia nie, mekasa firi Dodowa. Mama, mɛyɛ ntie wɔ anummerɛ, deɛ asie ni? Ah, si deɛ ɔmo ka no yɛ nokorɛ si yɛso yɛ Ghana deɛ yɛwɔ asase bebree wɔ hɔ yɛbɛtumi adɔ ayɛ yɛ bibia wɔ ha si da bia yɛde yɛn ani tu amanɔnifoɔ so ɛno na ɛma yɛ brɛ nɛ wɔsɛ. Yɛtie o. Ahaa wahu sɛ na ɔhu Burkina Faso a sisi a ɔmo ɔmo yɛ adwuma bebree o. Ko timanfo ɔmo ɔmo create job ma ɔmo nti na ɔnyɛ ma yɛ Ghana ha sei adepa bebree wɔ hɔ a ɔmo nyɛ adwuma yɛ. Okay. Yɛn nso yɛ dua aburo bibi a yɛbɛtumi adidi. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase paa. Hello Maadwo. Hello, good evening. Good evening, Opani. Wodi ne baabi akasa firi? Eh, mekasa firi Spinters o. Senior, wo din? Eh, me din de Godwin. All right, Mr. Godwin, ma yɛntu anummerɛ yi. Very good. Ebi yɛ andeɛ sɛ yɛnyɛ ne saa. Eh? Yɛnyɛ ne sɛn? Ɛndeɛ sɛ yɛngyaa wɔn na yɛayɛ yɛn adeɛ. Nti yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn ho den na yɛn nyinaa yɛnnua yɛn nnuane ɔn. Saa. Mm. Okay. Yɛda ase bebree. Hello Maadwo. Hello, good evening o. Good evening ahoɔfɛ. Wodi ne baabi akasa firi? Sista Adwoa ni o. Agona Nsaba. Ae. Sista Adwoa meyɛ ntie o. Sɛ Ghanafo yɛyɛ akwadwofo o. Nti wofa akyerɛ sɛ yɛnni asase a yɛbɛtumi adɔ bi a da biara yɛkɔfefa nnuane, nsikyire, ɛmo, ngali ne ade wɔ nkurɔfo kuro so. Akwadworo paa na ɛyɛ yɛn. Nti deɛ mɛka ne sɛ ɔkyea da. Wɔnsisi yɛn. Wɔsisi yɛn a yɛn ani bɛda hɔ. Yɛadane aboa pɛtɛɛ kyena bɛsi ɛdan. Ae, ɛnyɛ koraa. Meda ase paa, Esther Adwo Agona Nsaba. Hello, Madwo. Woantumi anyina so fakyɛ me paa. Wo so wobɛtumi aba 05340 50199 anaa 0593 40 65 65. Burkina Fasofoɔ se yɛhwɛ no yɛn nsiwa mɛfa aduane wɔ hɔ ɛfiri sɛ wɔn nso pɛ sɛ wɔbɔ wɔn aduane ho ban. Hello, Madwo. Hello, good evening. Hello, Mpacho. Hello. Oh, wantumi anyina so fakyɛ me pa. Hello, Majo. Mewɔ so. Wo din ma bia kasa firi? Auntie Maggie ni me kasa fi Ɔkanhyi. Auntie Maggie ma yɛnti anumere yi. Yoo, Ghana, Nyame amfa biribiara ankame yɛn o, hwɛ asaase yantam a yɛwɔ da hɔ. Yɛbɛtumi ayɛ mofuo, yɛbɛtumi ayɛ eh, gyeene, ntoosi fuo. Afran place nsaase egu hɔ nyɛ agorɔ o. Enti yɛbɛsrɛ aban, wɔn ntwa wɔn ani nhwɛ kuadwuma no. Na seesei Abɔkinafoɔ se wɔn mmeɛ mmɛfa nneɛma yi. Yɛn ho na ɛbɛkyere yɛn. Enti yɛn ankasa yɛnyɛ operation feed yourself. Okay. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase paa Auntie Maggie. Hello Madwo. Ɔfa, megye wo so ɔfa w'apom bɔkɔɔ deɛ, ɔfa fum ni. Wɔfa fum ma yɛnti anwummerɛ yi. Ɔfa fɛ no mahu sɛ Ghanafoɔ yɛnyɛ serious baako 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 sei. Ɔfa me se first no koraa yɛyɛ kɔ school no school yɛwɔ garden mm. eh, prison ɛsɛ ɔmo nya fuo eh, soldiers ɛsɛ ɔmo nya fuo wei ah ɔfa me se wo studio hɔ deɛ ɔmo yɛn mmɔ ne bɔ ne baabi na yɛmfa buro nsi hɔ sɛ ɛnyɛ yie a. Ne nyina bɛfifi koraa. Mese m'aberewa yi ne ba baako wɔ UK, ɔse sɛ wotu kwan ba UK na wobɛyɛ sɛ wobɛdidi Ghana nnuane deɛ a, wontumi mmɔ bra. It means Ghana aduane boɔ ɔden wɔ hɔ. Nanso yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ fuo. Da biara yɛakɔ sukuu saa, yɛfrɛ professor so so and so. Ɛyɛ a mom yɛmfa sukuu no nto nkyɛn kakra, ɔfa na yɛnyɛ yɛn nsa ano ayi no nso kakra, na ɛbɛboa. Ɔfa obi ntoa so. Yɛda ase paa wɔfa ɛfam wiɛ na yɛbɛgyina wɔ sina kaseɛbɔ no Yɛbu no komm sei pɔnn. Kaseɛbɔ no mu sɛmufoɔ no yɛ Miss Mabel Antwi na ɛsɛɛ mu de maa yɛn. DJ Omalion deɛ kɔpie mu wɔ Facebook no so. Akenkanfoɔ nso yɛyɛ mmienu. Edin a mɛgye soɔ yɛ Takoradi Kwadwo Kurom. Twabawude Hye Kɔnkrɔn. Nhyira Pa Kwadwo Sami B Kwadwo Vasday. Me ne. Adwoa Adjei Sika Pa. Yɛsrɛ so ma Apakan Gye rebɛtena ase na Agoprama so nsɛm a nnɛ ɔde reba no Ɛnyɛ asɛm kuma. Tra ase twɛn no. Apakan G8 up next. Yɛma mo nyinaa mmo ɛne tia adehyeɛ. DL Power Sports, emu ɛdɛ, egya wom, dɛdɛw. DL Power Sports, emu ɛdɛ, egya wom, dɛdɛw. DL Power Sports on DL FM 106.9. Na wɔbɛtumi abɔ wɔ Ghana, wɔntumi mbɔ so, wɔwɔ sika. Na ade no a mo mo moyɛ no koraa, montumi ntua referees, montumi ntua nneɛma bebree. Na sika bɛyɛ no tournament. Na hwan na ɔba bɛ sponsor league a yɛawɔ obi so kan anaasɛ league a ɛɛ yɛbɔ a ɛkɔm de players? Hwan na ɛba bɛ sponsor? League no a yɛbɔ no, players no ɛkɔm de yɛn sen ɛɛ mpanyinfoɔ no. The rare actors no ɛkɔm de wɔn. Kyerɛ sɛ ɛyɛ kɛ ɛnnɛ me sɔre a mefaa me phone ɛyɛ kɛ a naturalize ama Tanzania. Ɔho ɛyɛ me brother a nka dedaada na mɛka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ saa kɛ. Because aha no bɔ wonnya hwee yɛn nso aha so na yɛyia nnipa sen obiara ɛwɔ wiase. Wokum wo so na Nyame yɛ adom na wokum wo ara na sɛ wobɛnya biribi adi nso a ɔmbɛyɛ no dɛn ɔmbɛbɔ ato nsam de ama ɔmo ɔmo favour. Abusua nnɛ anwummere yi ma yɛnsan ma wadwo nsa ma wakɔ aba mfa mmra Nkran-Mpumpuni mantam agye atom kasafidie kɛseɛ baako pɛ so DL 106 akyiripɔ nkron nnɛ Ukuada anwummere mmerɛ redu sɛ agodie mu mmeranteɛ si akonnwa na agodie mu nsɛm ahodoɔ a yɛakɔ akɔpɛ de akɔma samufo wagye berɛ atena ase wawu so asɔ ne so korogye ntɛbɛ no nyinaa wayiyi deɛ afi mu nea aka yi deɛ Ɔse ɛmu odu, otiefoɔ edi tie sɛ wote, ɔhwɛfoɔ edi hwɛ sɛ wohwɛ, ɛna yɛn ɔkafo nso no edi ka sɛ yɛka na yɛatena ase nnɛ anwummere yi a yɛde ba bɛsom. Ɛyɛ agodie mu nsɛm a edi adenkyekye, edi adaneadeɛ na ebu mfumpa ɛwɔ Ghana ha, Abibirem ɛne Broni kuro so wɔ amanɔne. Yɛato ne din DL Power Sports Update ɛna nnɛ anwummere yi yɛde ba bɛsom. Baabi biara wɔ biara yɛma wadwo ma wakɔ aba ɛne yɛn ntena na yɛmfa DL Power Sports Update Ɛyɛ Okuada anwummere deɛ yi, mmra mmɛsom no. Yɛtena ase bi a, wonim sɛ yɛn adwumakuo bi adaworoma na wɔde wɔn sika so yɛn ase ma yɛde DL Power Sports Update no de ba bɛsom. Yɛmfa aseda kɛseɛ mfa ma adwumakuo a yɛfrɛ wɔn Lumba Nsupa. Lumba Nsupa, ɛndɛ wobɛpue mu wɔ Ghana a, nsuo a ɛmu ɔdɛ na ɛyɛ korogye wonom na ɛkɔ wo nipadua no mu a, ɛbɛyɛ nipadua no mu adwuma a wonnya ɔhaw biara deɛ a, ɛno ara ne Lumba Nsupa. Food and Drugs Authority ayɛ nhwehwɛmu de afa ho agye atom sɛ Lumba nsupa no na ɛyɛ dɛ, emu korogyen, enti ɛno ara na obiara nom. Enti wotie me nnɛ anwummerɛ, fie fie mu, Lumba nsupa na monom. Nkwadaa no kɔ sukuu a, momfa bi ma wɔn na wɔnkɔ. Baabi biara wɔ biara, nsuo a ɛsɛ sɛ wonom no yɛ Lumba nsupa. Dwumadie bi a wodi biara no, wopɛ nsuo a wode bɛma w'ahɔhoɔ a, ɛno ara ne Lumba nsupa. Mo a motontɔn nsuo, Lumba nsupa no na montɔn. Dwumadie bi a wodi, ɛba ne nsuo deɛ, ɛno ara ne Lumba nsupa. Mo a mowɔ Dansoman ne ne mpatam, moate dɛ nnɛ? Madam Aba Nyamekyɛ yɛ distributor, wobɛhu no wɔ Apietus Lane, ɔbɛn Lumba Spot no. Dansoman ne ne mpatamfoɔ, momfrɛ Madam Aba Nyamekyɛ wɔ 0557 349 401, 0557 349 401. Ɔfankɔɔ ne ne mpatamfoɔ, mobɛnya bi wɔ Mama Vic Nakakye. Momfrɛ Mama Vic wɔ 0500 680 783. Ɛna afei nso no, mo a mowɔ Lakeside ne ne mpatam no, ɛyɛ n'adom na yɛte ase. Mobɛnya bi wɔ hɔ. Momfrɛ no wɔ 0543. 296902, 0543 296902. Lumba nsopa no, wopɛ bi atu, wopɛ bi atɔ anaa wopɛ bi adi wo dwuma a, frɛ numbers yi a mede ba bɛto dwa na mpanyinfoɔ de bi bɛgu hyɛn mu de abrɛ wo na woatumi de adi wo dwuma a wopɛ sɛ wode di no. Ɛyɛ 0555 0 555 27 4757 anaa 0577 475343. Mɛmma wo werɛ mfi sɛ woba DLFM yɛn akakye ɛwɔ Nkran, Agbogba Junction. Yɛne Wisconsin International University no na ɛdi animhwɛ. Yɛn akakye nso no, wobɛnya Lumba nsupa no bi atumi atɔ na biribiara ayɛ fine. Aseda yɛ wɔn deɛ, wɔn na nnɛ anwummerɛ yi wɔn nkitae mu ma yɛde nsɛm no de aba bɛsom wo. From afar, Kwame Afum abɔ yɛn akyi dɔm. Yɛde nsɛm no de ɛba. DJ Omarion wɔ fidua mu a ɔde ato abɛɛfo ntentan kɛseɛ no so. Facebook, DLFM 106.9, wobɛnya bi ahwɛ hɔ. Na YouTube nso no, ɛyɛ DLFM 106.9, ɛhɔ nso wobɛnya bi ahwɛ. Me a mede nsɛm no ɛba no, edin a megye soɔ no, ɛyɛ Ayensu Anodehyeɛ Apakan GH, The Blessed King. Yɛntie wei, yɛba a, yɛbɛsi fam na yɛahyɛ nsɛm no ase de ama wo nnɛ anwummerɛ yi. Apakan GH, Wo de, nyansa de, wɔde awo wo interview, wo kasae, w'ahobrɛase wɔ radio mu kyerɛ sɛ wo, woyɛ ɔpabene wɔ radio mu ampa, enti kagya gum. Yɛnka gya ngu mu na yɛnhyɛ nsɛm no ase nnɛ anwummerɛ yi mfa ma wo deɛ a, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfi the Senior Women's National Team, the Black Queens of Ghana akakye. Na wonim sɛ AWCON 2026 Women's AFCON, wɔn deɛ no yɛka no AWCON, na 2026 second round qualifies no, ɛnɛ CAF mpanimfoɔ akyire mu a Ghana Black Queens ne ɔman a yɛfrɛ no Egypt ɛna ɛmfa nkɔbɔ ani na second round qualifiers no yɛhu nea obetumi aqualify ɛde akɔpie mu ɛwɔ n'anim. Na according to CAF mpanimfoɔ no, wɔn se second round of the qualifiers 2026 AWCON no, in the date wɔn de asi hɔ sɛ yɛmfa mmɔ no ɛyɛ 20th to 28 October 2025 yi, ɛna wɔn de saa date no ato hɔ sɛ yɛmfa nkɔbɔ saa particular akansie no, na wo a wobɛtumi aqualify no woatumi akɔ w'anim. A wei ɛne nsɛm a ɛfi Black Queens akakye ɛba, yɛde ɛho nsɛm ɛde ama wo. Ɛnso wɔ former Kumase Asante Kɔtɔkɔ, Karela United ɛne Samartex midfielder yɛfrɛ no Emmanuel Keyekeh, ɛnɛ wokɔpiem ɛwɔ man a yɛfrɛ no Tanzania. Ɛhɔ ɛna osi n'akan ɛde ma boboko a yɛfrɛ mo Singida Black Stars. Na mene wo kasa, aberanteɛ no aswitch ne nationality from Ghana, ɛnɛ ɔkɔ akɔsi n'akan ɛde ama Tanzania. Document biara ɛsɛ ɛtɔ n'akwan mu na saa nationality switch no ɛtumi yɛ adwuma no, document ne nyina is done, sign and seal. Nti mene wo kasa yi, aberanteɛ a yɛfrɛ Emmanuel Keyekeh no waswitch ne nationality from Ghana, ɔkɔbɔ ɛde ama Tanzania. Nti ne Emmanuel Keyekeh next scholar bi a Tanzaniafoɔ bɛyɛ no, ɛyɛ likely sɛ yɛbɛtumi ahu no wɔ mu a yɛde wo nsɛm ɛde ama wo. Na ɛnkyɛ biara, wonim sɛ World Cup 2026 Canada, Mexico ɛne USA qualifiers no yɛde ɛhyehyɛ so, na Ghana yɛne ɔma a yɛfrɛ no Chad ɛna ɛbɔ wɔ Ghana ha. Na Mr Seth Pam ɛyɛ acting National Sports Authority board chairman, yɛne ne didi nkɔmmɔ ɛna yɛbisa sɛ so far no nhyehyɛ bɛn na wɔde agu akwan mu, venue bɛn koraa ɛne yɛbɛbɔ saa game no. Ɛna ɔsɛ nhyehyɛ wɔde gu akwan mu ɛma CAF ɛne FIFA ma ho kwan ɛma yɛn AFCON qualified game yɛbɔɔyɛ ɛwɔ Accra Sports Stadium no, saa nhyehyɛ no ɔma nsɛn no biribi adeda n'akwan mu a ɔmo anim sɛ CAF ɛne FIFA bɛbɛyɛ inspect Accra Sports Stadium na game no ɛtumi aba so wɔ. Na ɔsɛ ɔmo de Cape Coast ɛka ho. Ɛnkyɛ bia CAF ɛne FIFA mpanyinfoɔ ɛba bɛyɛ inspection, na mmom nea ɔbɛka ne sɛ biribi adeda n'akwan mu a Accra Sports Stadium ɛbɛtumi ahost saa game a Ghana ɛne Chad ɛba bɛbɔ no. Ntoto dada no a yɛde hyɛɛ so a ɛma inspectors bɛgye to mu sɛ yɛbɛtumi abɔ yɛ qualifiers ɛwɔ Accra Sports Stadium no, saa ntotoeɛ no yan yan yansi ho, I mean, what do you say, yan yangyaa ansi hɔ. Yɛ yɛkɔ so ɛhwɛ so sɛ deɛ ɛyɛ no a ɛyɛ kama a mobɛhwɛ yɛ a mogye too mu no, gu so a yɛ yɛhyehyɛ ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara nkɔ tiaga, because yɛhwɛ yɛ facilities na so far ɛno na GFA de kɔɔyɛ ɛna ɔmo gye too mu and going forward no so na ɔmo twerɛ for sɛ CAF fo bɛhwɛ Cape so nso but ɔmo yɛn yɛn nte a ɔmo nka nti a ɔmo ba nso a ɔmo ba bɛhwɛ but as it stands now Accra Sports Stadium is ready for the qualifier. Mister Seth Pɔn toa ne nsɛm so na yɛbisa no se, Nnɛ yɛanya new Sports Minister Honourable Eddy Kofi Adams n'aba, na National Sports Authority foɔ ɔne mo ahyia moadi nkɔmmɔ anaa? Ɛna ɔse ae, ɔbaeɛ no ɔmo ne no adi nkɔmmɔ na mmom no mpu ne mpu ɔmo nhyiaeɛ. Na ɔhwɛ anim sɛ ɛnkyɛ bia Minister no akɔyɛ panin a waba yi ɔbɛ visite asoɛeɛ ahodoɔ a ɛhyɛ n'ase, National Sports Authority no ka ho bi nti ɔbɛtu anamɔn aba, na sɛ nyɛ no mpo na ɔwɔ hɔ na obi foforɔ na wɔde no aba ɛsiane sɛ ɔno no ɔyɛ acting na ɔka aban dada no ho nti ɛyɛ likely sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɛbɛma no akɔ na obi foforɔ aba. Saa nipa no ba a ɔwɔ gyidie sɛ ɔne Sports Minister no bɛhyia na wɔatoatoa adwene na wɔahu kwan a Enne no Ghana yɛn agodie no ɛbɛtumi afa ne ntoma pa afira. Yes, yɛne no adi nkɔmmɔ, some of it on official basis though, but wonim sɛ me no me me acte and I was a member of the erstwhile administration nti yɛtwɛn sɛ wɔn nso wɔtutu wɔ wɔ wɔtutu ne nan ase or what did they say wɔtutu ne nan apɛ ɔpanyin a wɔde no bɛba. Wɔ National Sports Authority no nti saa mmerɛ no duru a we will have a joint meeting a nipa korɔ no a wɔba abɛgye me diberɛ no ne minister yɛbɛtumi akasa na yɛadwɔɔdwɔɔ nnoɔma bebree so a ɛwɔ sɛ wɔte aseɛ na wɔdi ho adwuma ɛma Ghana sports atu mpɔn. Mister Seth Panum yɛ Acting National Sports Authority Board Chairman na watumi ate ne nka no. Rev. Kwadwo Adai Kyɛnkyɛnhene yɛ former Black Stars of Ghana player. Ɔse Otuado akwanya no de aba ama wo sɛ wobɛtumi de ate wo din ho ɛsiane sɛ woantumi amfa Ghana anqualify ankɔ Afcon. Ɛnam so ma Ghanafoɔ dodoɔ no ara no wɔn bo afu wo yie paa. Enti World Cup qualify yi deɛ Nea ɛsɛ sɛ woyɛ biara na wotumi de Ghana qualify no, yɛ nea ɛsɛ sɛ woyɛ biara na fa Ghanafoɔ qualify. Na wode Ghanafoɔ qualify a, wo ara wobɛhu sɛ ɛnyɛ sɛ Ghanafoɔ mpɛ w'asɛm na wɔdidi wo atɛm, na mmom no ɔman no na football no ne Blasters no da yɛn akoma so nti na yɛkasa ho. Na Ghanafoɔ no a wɔanqualify ankɔ Afcon a wɔtwa bɔɔ wo no, sɛ wo qualify de kɔ World Cup a, wɔn abɛbɔ w'aba so na wɔataa w'akyi na w'adwuma a woyɛ no atumi awie mu die na awie mu pɛyɛ. Opportunity aba hɔ a obetumi ayɛ biara no na ohu sɛ sɛ obetumi ate n'anim deɛ a ɛneɛ World Cup qualify no wɔmfa nni agorɔ wɔma n'ani mmere ne yɛn qualify no wɔmeɛ qualify a obehu sɛ nyɛ sɛ bia Ghanafoɔ taa no na mmom Ghana football na amanfoɔ ani gye ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛpagya na yɛkɔ soro enti sɛ otumi ayɛ saa ade no deɛ a Amanfoɔ ani bɛgye ne ho na wɔaboa no ma watumi ahwɛ team no so. Rev. Adai Kyɛnkyɛnhene yɛ former Black Stars of Ghana player ɛna watumi ate ne nka. Prince Opoku Polley nso yɛ Black Stars former player. Ɔse aban foforɔ yi aba a His Excellency John Dramani Mahama da ano no, ɔwɔ afutuo bi de ma mo. Nea ɔka kyerɛ mo ne sɛ, yɛn bɔɔl no a yɛyɛ wɔ kurodua mu ha no, momfa mo ho nhyɛ mu ɛsiane sɛ bɔɔl no, ɛyɛ ɔman no akoma. Sɛ Black Stars ayɛ yie na wɔbɔ na wɔhyɛ a, ɔman no ani gye. Hearts ne Kɔtɔkɔ a dodoɔ no ara sɔpɔɔto wɔn no, sɛ wɔn mmɔnemmɔ no wɔ soro a, Ghanafoɔ ani gye. Enti aban yi a moaba no, momfa mo ho nhyɛ football mu na biribi a mobɛyɛ ma football no atumi afa ne ntoma pa afira no, ɛntumi mfa ne ntoma pa mfira. Ɛno akyi nso moaba yi, mo make sure sɛ mobɛnya sponsorship de ama teams a ɛwɔ kurodua mu a sɛnea ɛbɛyɛ a sika ɛbɛba wɔn bɔtɔm na wɔatumi atua players ka yie na players no atena yɛn league no mu abɔ akyɛ. Mpo sika no ba a, wɔbɛtumi akɔ amanɔne akɔfa players abɛwura wɔn team no mu sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn football no ɛbɛfa ne ntoma pa afira wɔ Ghana. Prince Opoku Poly. Aban foforɔ a waba yi mehwɛ sɛ ɔmo nfa ɔmo nfa ɔmo ho nwura football no mu yie because sɛ blaster ɛkɔ so a ɛma anigyeɛ sononko bi ba Ghana ha sei. Wohwɛ sɛ kɔtɔkɔ ne Hearts improvement ba mu a ɛma anigyeɛ sononko bi ba ayi because sɛ kɔtɔkɔ winni match a on Monday wohwɛ Kumasi koraa no wohu sɛ market koraa no tɔ yɛtɔ nkorɔfoɔ adeɛ wohu sɛ throughout the week no nyinaa wote sɛ nnoɔma kɔ so. Ɛbustu market nti I think sɛ football no yɛ adeɛ bi a Ghanafoɔ yɛn ani gye football ho ɛhɛn nti aban a ɔba yi me feel sɛ wɔn mma wɔn ani nkɔ football no ho na wɔn nhwɛ sɛ wɔn kwan a wɔn bɛfa so a wɔbɛnya sponsors ama ayi clubs no sɛnea ɛbɛyɛ a clubs no nso no ɛho bɛhare wɔn na wɔatumi atua players no ka yie. Na even yɛatumi akɔfa bi koraa fi outside aba na wɔn abɛboa ma yɛ football no ɛkɔ n'anim. Ɛno ne adeɛ a me expect sɛ ɛyi yɛ FA no bɛtumi ne aban no aka bom na wɔatumi aboa Ghana football ama no akɔ so. Prince Opoku Polley, former Black Stars player ɛna wate ne nka. Abednego Tetteh aka Zlatan yɛ veteran footballer wɔ Ghana ha. Wabɔ teams ahodoɔ bebree, Bechem United wabɔ de ama wɔn, Hearts of Oak wabɔ, King Faisal wabɔ, Bibiani Gold Stars wabɔ, nnɛ ɔsi n'akan de ma bɔɔlbɔ kuo a yɛfrɛ no Hearts of Lions wɔ Kpando. Na Abednego Tetteh se sɛ na nneɛma kɔ wɔ Ghana football mu Yɛwɔ obi sekan eku no wɔ agoprama so, yɛntua referee sika, yɛnni sponsorship, biribiara yɛ basaa ɛwɔ Ghana Premier League no mu. Sɛ ɔyɛ aban foforɔ na aba no a, nka ɔbɛgu Ghana Premier League no na obi a ɔwɔ GFA hɔ no wasake no de afi hɔ na wastarte biribiara fresh sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn football no ɛbɛfa ne ntoma pa afira. Nti ɔtu aban no fo sɛ ɛbɛyɛ a masa Ɔngya obiara kwan wɔ afi hɔ na ɔno amfa ne nan nsi fam na yɛn league no ɔno anrane. Na wokɔ aman ahodoɔ so a, nnɛ yi aman ahodoɔ no aban no na ɛtumi yɛ wɔn league no nso wɔ hɔ. Yɛntie nsɛm a Abednego Tetteh de too dwa no. Me deɛ league no deɛ me yɛ saa me nko anka aban na waba foforɔ no like ɔn ɔn ɔmo cancel league no koraa na ɔmo pam obiara nfi ɛte hɔ na ɔmo restart biribiara fresh because I don't see sɛ yɛbɔ league kyerɛ sɛ referee so aba sɛ yɛde ɔmo ka almost 10 years sɛ me ntwa ntra nti sɛ wode wode rɛ ɔmpam obiara, ɔmo mpam, ɔmo ngye league no mfiri obiara nsam na aban no ankasa ntake charge of the league. Yɛwɔ kuro bebree wɔ hɔ a aban na ɛtake charge of the league. FIFA ntumi ankum ɔmo, FIFA anyɛ ɔmo hwee. Ɔbande wo kakra a ɔbɛ ɔbɛba back, ɔho sɛ ɔyɛ no yie a ɔbɛba back. Ɔmo yɛ no saa. Abednego toa ne nsɛm so no, ɛna Abednego Tetteh akyerɛ mu a, ɔse ɔno deɛ ɛkaa ne nko a, nka aban foforɔ yi a aba yi, His Excellency John Dramani Mahama ne n'apamfoɔ no, wɔbɛsɛe Ghana Premier League no, wɔbɛdwiri biribi agu na wɔma investigate GFA foɔ no, obi bia ɔwɔ biara no, na wɔma investigate no. Na wo a wɔbɛkye wo sɛ woadi sika bi no, na anka wɔde wo akɔ court, either sɛ wobɛtua sika no anaa yɛde wo bɛkɔ akɔtom sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkyena bi no obi ba afi hɔ a ɔmmɛdi sika. Ɛka ɔno nko ara deɛ a, nka league no yɛn start biribiara foforɔ ɛsiane sɛ league yi a yɛbɔ yi deɛ ɛyɛ koo, ɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ, Abednego Tetteh. Me aha league no deɛ menyaeɛ nka yɛasɛe me koraa ma yɛ investigate obiara wo a wafa sika biara sɛ wode sika no bɛba back o sɛ womfa mma back na yɛbɛ jail wo a yɛn jail obiara na yɛn start league no foforɔ. Ah na sɛ sɛ wawia sika deɛ ɛwɔ sɛ yɛde yɛde wo kɔ court sɛ yɛde wo kɔ court na sɛ wodi fɔ deɛ a ɛwɔ sɛ wode sika no ba back anaa sɛ wontumi mfa mma back deɛ ɛwɔ sɛ Ne korakora mu no, ɛna yɛbisa Abednego Tetteh sɛ league a ɔsi aban yi ngu no ne adeadeɛ yi, league yi koraa na yɛate sɛ wɔrekɔbɔ Autonomous League. Na Autonomous League no wɔbɛtumi abɔ, dɛn na aka de afa ho? Ɛna ɔse twea kai, Autonomous League, GFA no ntumi mmɔ no nnɛ, ntumi mmɔ no ɔkyena, wɔn nni sika, Referees koraa montumi ntua wɔn ka ne adeade, ɛbɛyɛ 10 years ni na mo se mokɔbɔ Autonomous League. Na Autonomous League no mobɔ a, ɛbɛyɛ mo sɛ obi de sika ba bɛhyɛ mu anaa? Twea kei, obiara ni ɔde ne sika ba bɛhyɛ league a montua referees ka, players ɛkɔm de wɔn, ɛno akyi koraa yɛwɔ nkorɔfoɔ sekan ɛku wɔn wɔ agoprama so. League basabasa sei deɛ, hwan na ɛde ne sika ba bɛhyɛ mu sɛ mommɔ Autonomous League? Montumi mmɔ no nnɛ, ɛmmɔ no ɔkyena. Abednego Tetteh Zlatan. Saa autonomous league no deɛ sɛ ɔmo bɛtumi abɔ wɔ Ghana, ɔmo ntumi mbɔ, ɔmo wɔ sika na ade no a mo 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 yɛ no koraa mo ntumi ntua referees, mo ntumi ntua nneɛma bebree na mo abɛyɛ no autonomous na hwan na ɛba bɛ sponsor league a yɛawɔ obi so kan anaasɛ league a ɛɛ yɛbɔ a ɛkɔm de players, hwan na ɛba bɛ sponsor league na yɛbɔ no players na ɛkɔm de yɛn sen ɛɛ mpanyinfoɔ no, the rare actors na ɛkɔm de wɔn, kyerɛ sɛ ɛyɛ kɛ ɛnɛ me sɔre a me faa me phone ɛyɛ kɛ a naturalize ama Tanzania, oh ɛyɛ me brother nka dedaada na mɛka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ saa deɛ. Because aha no bɔ wonnya hwee yɛn nso aha so na yɛyia nipa sen obiara ɛwɔ wiase. Wokum wo nso na Nyame yɛ adom na wokum wo ara na sɛ wobɛnya biribi adi nso a ɔmbɛyɛ no dɛn ɔmbɛbɔ ato nsam de ama ɔmo ɔmo favour. Abednego Tetteh Zlatan na wate ne nka sɛ ɔtoto gya. DJ Omarion, fa Heart of Lions letter no to so ma me. Na Abednego Tetteh si n'akan de ma Heart of Lions. Ɔba abɔnten bɛkekaa saa nsɛm wei ara ɛna Heart of Lions de nkrataa ba abɔnten kyerɛ mu a eboo ɔketerɛ nkɔwe ne mako ma pɔnkyerɛni mmɛte ho mfifire. Enti ɛwɔ mu sɛ Abednego Tetteh yɛ wɔn player deɛ, ɔno ara na wakɔnya n'asɛm a ɔka. Enti wɔtwe wɔn ho de afi saa nsɛnsɛm mu. Biribi a ɔkaeɛ ne nea ɔka faa league no ne FA no ho biara no, ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Heart of Lions bɔbɔkuo no a ɔsi akan de ma wɔn no deɛ, wɔatwe wɔn ho afi mu. Ghana deɛ, sei ara, obi reka nokorɛ a, nkontompo ne ntorɔ nti no, mobɛtwe mo ho afi mu. League yi, mo nyinaa mobrɛ bi, mo team owner, yɛfrɛ no Doctor Randy Abbey, wɔn nyinaa ka FA no ho, nti yɛka nokorɛ a, mompɛ. Asɛm a abranteɛ frɛ no Zlatan kae bɔne bi anim ba nkontompo ne nturo nti no because of mo team owner ɛka FA no ho nti moatwerɛ letter ɛde aba abɔnten sɛ moretwe mo ho afi mu. Asɛm yi ɔkae ɔdii obi atɛm ɔkasa tia obi ɛyɛ nokorɛ ɛna Zlatan ka na mmom no Heart of Lions se asɛm no a abranteɛ no ka no deɛ ɔno na wanya n'asɛm a ɔka, wɔtwe wɔn ho de afi mu. Kwame Opare-Addo yɛ kasamafoɔ panin de ma Accra Heart of Oak. Wonim sɛ nansa yi player a Hearts supporters no atwa bɔ no paa yɛ Asamoah Boateng Afriyie. Hearts of Oak ɛyɛ FA Cup game wɔn ne Golden Kicks bɔɔɛ. Abranteɛ nya chance na wabɔ ato agu, penalty ɔnkɔbɔ nhyɛ a na wakɔbɔ ato akyene. Ɛno na Kwame Opare-Addo se Aberante a wɔfrɛ no Asamoah Boateng Afriyie no, ɔno ara mfa ne nneɛma nsisi yie na sɛ na Hearts fans kasa tia ne performance no, ɔno ara nsesa nneɛma mu na Hearts foɔ no a ɛkasa tia ne performance no, wɔn ara nsa mmɔ n'aba so nkampani mfa ma no sɛ Blasters koraa no, ɛbɛyɛ a ɔmmɛbɔ bi. Nti ndɛ yi deɛ, ɔnstay focus na ɔnyɛ adwuma no na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Hearts of Oak foɔ no ara no ɛbɛkampani sɛ Blasters koraa no, yɛmfrɛ no. You the individual, in this case ɔno Asamoah Boateng no, must look at it that it is me and my profession. Bɛyɛ dɛn na masan de me ho aba back a the same people who are speaking against me will now speak in favour of me and even to an extent be calling that ebi a yɛn push me nkɔ this national team anaasɛ I I deserve to be here or I deserve to be here. It is all your responsibility. Ɛno no mɛntwɛn ma obi ntu wo fo. You the individual, in this case ɔno. Kwame Opare-Addo ɛtoa ne nsɛm so na yɛbisaa no sɛ FA Cup moafi mu, league no moda so wɔ mu, na league no a mowɔ mu no mobɛgye anaa mobɛyɛ dɛn? Ɛna ɔse until final match a yɛbɛbɔ wɔ league no mu a yɛbɛ declare winner no, Hearts-of-Oak focus no ɛyɛ the same sɛ wɔbɛkɔ so atake no game after game na wɔbɛ make sure sɛ wɔbɛyɛ consistent in terms of performance ɛne result better than nea na wɔyɛ wɔ first round no mu. Yɛntie nsɛm a Kwame Opare-Addo, kasamafoɔ panin de ma Hearts of Oak de to dwa. Until sɛ um we have played the final match obi bɛka sɛ ɛnyɛ yɛn na yɛgyeeɛ, Mister A na gyeeɛ anaasɛ Mister B na gyeeɛ no, I am sure um where we find ourselves now, the focus still remains the same, yɛfa no game after game to make sure that um yɛbɛyɛ much more consistent in terms of performance, in terms of results, better than we were in the first round. Kwame Opare-Addo yɛ kasamafoɔ panin de ma Accra Hearts of Oak ɛna wate ne nka no. Anthony Nimo yɛ former defender de ma Hearts of Oak bɔbɔkuo no. Current Hearts of Oak players no, watu wɔn fo nneɛma bi a wɔnyɛ a ɛbɛma management ne supporters no ani bɛgye wɔn. Yɛntie afotuo a Anthony Nimo, former Hearts defender de ama current Players ɛwɔ Hearts. Sofoko yɛ club a team no so nti wowɔ team mu a anytime biara no ɛyɛ sɛ woma w'ani bere na wo work hard because uh, anytime biara no supporters ɛne team management nyinaa wɔn hia results nti sɛ wobɔ game no ama w'ani ammere na wɔn Tumi ama wɔn good results a, kasa ne nneɛma bebree na ɛbɛba. But ɛba a, wɔn aba mu mu. So ɔte aseɛ ha because yɛn nyinaa no yɛwɔ mu no na ɛyɛ saa na na ɛteɛ. Nti wɔn aba mu bu a, biribiara bɛsɛe koraa. Nti right now no, ɛyɛ sɛ wɔn a wɔn effort no ɛkɔ anim na ama odwuma a wɔyɛ bi a atwa sɛ goals ne biribiara ba no, wotumi yɛ na supporters ne team management nso no, wɔn nso ani gye. Hearts-Folk Kumasi Asante Kotoko, wo bɔ saa team no a any time biara no results na wɔn hia. Nti wo yɛ player na wo bɔ a ɛyɛ sɛ wo work hard na deɛ ɛtwa sɛ sɛ wo yɛ striker wɔn hia goals firi hɔ. Nti na ɛtwa sɛ sɛ goal scoring no apart from sɛ coach deɛ wakyerɛ nyinaa no ɔno nso nfa ne deɛ nka ho sɛ bɛyɛ a any matches bi a wɔbɛkɔ biara no wɔbɛtumi improve. Anthony Nimmo yɛ former defender de ma Hartlepool na wate ne nka nso so wɔ hɔnom no. Na Ghana Football Association akɔnfɛme sɛ Ghana Premier League no ɛyɛ back na wɔkyerɛ mu a on the seventh day of March 2025 saa week no ɛna yɛbɛhyɛ Ghana Premier League no ase. na yɛabɔ. Nti after sɛ yɛn nua Nana Pole ɛfiri mu no, GFA akɔnfɛme sɛ the week of 7th March 2025 league no ɛyɛ back, yɛba abɛbɔ a yɛde ɛho nsɛm ɛde ama wo nso wɔ. Na ɛnam saa nti no, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɔmo FA Cup round of 16 outstanding game a ɛsɛ ɔmo ne Sekondi 11 Wise ɛbɔ no, date no aba abɛtɔ dwa, 12 March 2025 ɛwɔ Kumasi Baba Yara Stadium ɛna saa game no ɛbɛtɔ dwa a yɛde ɛho nsɛm de ama wɔn. Yɛmfa fie ne nsi na yɛmmɔ ne tewu ama no ne ne yɛnsɔre na DJ Hitman ɛmfa mmerɛ deɛ a matches ɛɛkɔ so ɛwɔ Europe. Na sɛna Buroni kan no, repetition is for emphasis. Ebi efiti anɔpa no wonya akwanya nti agodie mu nsɛm nti ndoro games a ɛtɔ dwa no, result no wante, yɛnsa nsi so anwummerɛ yi ɛmfa ɛma wo deɛ a sei na ɛteɛ. Ndoro games a ɛtɔ dwa no wɔ English Premier League no, Bobo kɔ fɛn Brighton and Hove Albion ɛtena fie akyi Bournemouth ɛbɔ ɔmo ɛka 2 ɛma ɔmo ti mu baako. Na Crystal Palace ndoro a ɛtena fie akyi Aston Villa ɛbɔ ɔmo ɛka 4, ɔmo ti mu baako. Wolverhampton Wanderers ndoro a ɔmo tena fie ma Fulham United kɔbɔ ɔmo ɛka 2, ɔmo ti mu baako. Ɛna Chelsea ndoro a ɔmo tena fie etu mmire, ɔmo kye Southampton ɛbɔ ɔmo ɛka pɔlepɔle 4 a ɔmo ɛntuma nte. Ndoro a wɔ Spain no, Copa del Rey semi final first leg ɛto dwa, bɔbɔ kɔ ɛfɛn Barcelona ɔmo tena fie ɛne Atletico Madrid ɛko teɛ, obi ahyɛ ne yɔnko ɛka 4 4 ɛnso so ɛwɔ. Ɛna Copa Italia no quarter final, ndra bɔbɔ kɔ ɛfɛn Inter Milan ɛkye Lazio ɛbɔ mɛka 2 a ɔmo nso ɛntumi ante a yɛde ɛho nsɛm de ma wo. Ɛna DFB Cup no ɛnso quarter final, ndra wɔ Germany no, Arminia Bielefeld ɛtena fie ɛkyi boboko a yɛfrɛ no Werder Bremen ɛbɔ mɛka 2 ɛma ɔmo tumi ɛte mu baako a yɛde ɛho nsɛm ɛde ama wo. Ɛna anwummerɛ games ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ Europe, English Premier League no ɛbɔ nɔnson mpae mu, 7:30 games amba bɛbɔ so nyinaa ɛbɛtɔ dwa. Brentford ɛne Everton ɛbɛbɔ, Manchester United ɛne Ipswich Town bɛbɔ, Nottingham Forest ɛne Arsenal na ɛbɛbɔ, na Tottenham Hotspurs ɛne Manchester City ɛde abɔ ani. Ɛna ɛbɔ sima 15 apa na ɔtwe ho, 8:15 a Liverpool ɛne Newcastle United ɛde bɛbɔ ani. English Premier League ndɛ anwummerɛ yi games ɛbɛba so no a yɛde ama. Copa del Rey ɛwɔ Spain semi final first leg ɛbɔ na ɔtwe mpɛn mu, 8:30 pm a Real Sociedad ɛne Real Madrid ɛde bɛbɔ ani a yɛde ɛho nsɛm ɛde ato anim a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛnso so ɛwɔ Copa Italia quarter final, 8 pm Juventus ɛne Empoli ɛbɛbɔ. DFB Cup quarter final ɛwɔ Germany ɛyɛ 7:45, RB Leipzig ɛne Wolfsburg ɛde ɛbɛbɔ ani a yɛde wɔn nsɛm ɛde ama wɔn. Ɛna KNVB ɛyɛ Beker Cup ɛwɔ man a yɛfrɛ no Holland semi final ɛbɔ 7:00 kɛn a ɛnɛmi no kasa ahyɛ aseɛ koraa, PSV Eindhoven ɛne Go Ahead Eagles ɛde bɛbɔ ani ɛwɔ semi final nso wɔ hɔ a yɛde ɛho nsɛm ɛde ama wɔn. Na Real Madrid game anda anwummerɛ yi wɔn ne Real Sociedad ɛbɔ no, Carlo Ancelotti, coach ɛde ma Real Madrid, wɔ arrest mmeranteɛ no bi, ɔsi ɔmo home, ɔmo abrɛ. Midfielder Federico Valverde ɔsi ɔhome, ɛna goalkeeper Thibaut Courtois ɔno nso coach Carlo Ancelotti ɛsi ɔhome. Na Kylian Mbappe deɛ, ɔsi ne se no emu ya ne ya nti yakotu ne se no a yɛsi foforɔ ɛde ama no, nti game wei no Kylian Mbappe ɛntumi mbɔ bi a yɛde ɛho nsɛm ɛde ma wo. Na Neymar Junior ne agent yɛfrɛ no Pini Zahavi, report a ɛba according to Sport, ɛyɛ kowa krataa ɛwɔ Britain, wɔn sɛ Pini Zahavi ɛyɛ nea ɔbɛyɛ biara sɛ sama yɛ a yɛba bɛwura mu no, ɔde aberante a yɛfrɛ Neymar bɛba back to Barcelona as a free agent. Nti ɔde didi nkɔmɔ sɛ sama yi ɔde Neymar ɛbɛfi Santos ɛde aba Brazil as a free agent a yɛde ɛho nsɛm ɛde ama wɔn. Eric ten Hag ɛyɛ former manager ɛde ma Manchester United, yɛbisa sɛ ne yɛ a wote fie no wɔanya nya offers no bi ana? Ɛna ɔse offers no dodoɔ na aba, na mmom no until 1st July 2025 a yɛ summer no ɔnsign ne contract biara ɛmfa ma team bi. Nti until then no ɔretwɛn, osua deɛ ɔimprove ɛna ogu so a ɔretwɛn. Wei ne nsɛm a Eric ten Hag ɛde ato dwa a yɛde ama wɔn. Ne korakora yɛsɔre so no, nea yɛde si no, Pep Guardiola ɛyɛ manager ɛde ma Manchester City, yɛbisa no sɛ sama sɛna wo performance nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma wo team no, wobɛsign ne players no bi anaa? Na ɔse an. Ɛsɛ sɛ Man City sign players, na mmom wɔn a ɛwɔ hɔ no, ɛsɛ sɛ wɔtumi keep wɔn nso. Na wɔbɛhia bigger squad, especially wohwɛ sɛnea competition no adɔɔso a ɛnkyɛ biara wɔkɔbɔ FIFA Club World Cup no, ɛsɛ sɛ wɔtumi sign players no bi ba bɛhyɛ mu. Na wɔn sign bi no still na no, wɔn a ɛwɔ hɔ no nso no, Ɛsɛ sɛ wɔtumi maintain wɔn. Wei ne nsɛm a Pep Guardiola Isla de ato dwa a yɛgyina so na agodie mu nsɛm a yɛde bɛsom wo nnɛ anwummere yi no yɛde asi. Mo a mohwɛɛ yɛn nyinaa yɛda mo ase. Odi Sika Abranteɛ yɛda wo ase. Frank Amenu yɛda wo ase. Bra Gosway mo nyinaa na mohwɛ wɔ Facebook yɛda mo nyinaa ase nso so wɔ hɔnom. Mo a motie yɛn nyinaa nso no Yɛda mo ase nso wɔ From Afar, Kwame Afum bɔ yɛn akyi dɔm, yɛde nsɛm no de ba, yɛn da no ase. DJ Omarion de yɛn to social media, YouTube ne Facebook ma wonya bi hwɛ. Yɛda mo ase nso wɔ Mea me bra panin Mister Kofi Ayenu wowɔ Ayensu ano so wate nnɛ anwummerɛ yi woabie mu a wotie menkyia wo na menkyia wo wife Sister Mary nso. Me a mede nsɛm no baeɛ no edin a megye soɔ no yɛ Ayensu ano dehyeɛ Apakan GH The Blessed Key Yɛde nsɛm no asi na Nana Safo Kantanka ɛwɔ Westland wo nso wotie ma menkyia wo DJ Hitman ɛba ɔde awosoɔ ɛba bɛwoso woso mu a ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛkɔ na DJ Hitman